The Major Prophet Kum Chacha. Ɔn sɛ meka kyerɛ sɛ bɔ mmɔden na hwɛ Too Much GH. Ɔn sɛ meka yɛ nyɛ nɛ. Bɔne paa no kɛseɛ pɛ wɔ wiase yɛ asoɔden o. Asoɔden nti na Adam wanhu Nyame yɛ animuonyam no. Wahu nneɛma bi a wohwehwɛ hwehwɛ ɛwɔ other place ne adeɛ. Kate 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 wɔn na bɔ mmɔden na bɛhwɛ Too Much GH. Bɛhwɛ na subscribe. Bɔ mmɔden wobɛhwɛ pɛ na wayɛ subscribe. Wo subscribe eh, subscribe na subscribe na wo subscribe a na wobɛnya nneɛma pɛ a wopɛ, nneɛma papa a wopɛ ahwɛ. Nyame hyira wo na Awurade. Me ne first person a meyɛɛ wedding. Sɛ tiefoɔ ɛbɛkae a, last year I think sɛ ɛyɛ Captain Smart na obi ano. Yes, ɛyɛ Captain Smart na ɔma last year no obi ano wow. Na this year no ɔma obi ani nna ho, obi ani nna ho because of sɛ election no ɛde ne ho abɛwom. Afei so no Covid nso so asa ne ho abɛwom nti no nipa pii ani nna ho because ah ɔma sisi ano ɛyɛ sɛ ɛden o. Sɛ wonni sika paa a Covid wei asa ne ho abɛwom a sɛbi election nso asa ne ho abɛwom no a, wonni sika paa deɛ a, wedding ɛbɛyɛ den paa ma wo. I'm telling you. Gye sɛ ɔmo a ɔmo sɛ yes, ɔmo yɛ mmarima mu mmarima. Ɛnkyɛ ɔman ah ɛnɛ kyɛ sɛ obiara mpo adwene nna ho o, yɛnkɔhwɛ a pɛw. Ɔno abɛkɛnɛ deɛ ɔhene Japan ogya bɛwom, ogya bɛwom na wohu ɔba sɔɔ no ei sɛ menim sɛ ɔno abɔ ɔpɛ ɛma sere mu saa o ei akɔm kɔ akantwa ho ɔman kyɛ sɛ wohwɛ ɔba naha naha kɔkɔɔ bi a kyɛ sɛ ɔno a ɔnyɛ buroni, ɔno a ɔnyɛ tuntum, kyɛ sɛ wohu ne bɔde bi a kyɛ sɛ ɔman mehu sɛ dɛ mede describe bɔde no ayɛ ɛhɔ ne hɔ bi na ayɛ some stɛ ei ɔman asikafoɔ ɛwe nneɛma, wote aseɛ? Asikafoɔ ɛrewe nneɛma. Wei na abrefa gya ɛfrɛ ma sɛ ɔman wohwɛ ɔno abɔ yi ni paa di a ɔman kyɛ sɛ ei yɛ ɔba ne ɔbaa o. Ɔman wohu ɔbaa bi a kyɛ sɛ as if sɛ saa ɔbaa wei koraa sɛbi ɔndidi, sɛbi ɔnum nsuo anaa sɛbi ɔnte wiase, kyɛ sɛ ahoɔfɛ no kyɛ sɛ wohwɛ n'anim a ɔman mistake biara ni ne ho. Ɔma wohwɛ mmaa no bi a ɔni mistake. Nti ya wobɛbusa ho sɛ na tam na Onyankopɔn na ɔbɔ saa ɔbaa no na na ɛyɛ holiday anaasɛ saa da no sɛb sɛbio na ɔtwadi ampɔ agya no ebi a na wɔdidi amee nti no kyɛ sɛ ɔde anigyeɛ na ɔma ɔde bɔɔ saa mmaa no bi. Ɛna wohwɛ ebinom nso bi a tam na Nyankopɔn ɛbɔ no ebi na ɛkɔm den anaasɛ ebi na n'ani ngyeeɛ ɔsɛ baza ma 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 me mbɔ bia biara biara ne kɔ baabi na sɔre kɔ na wotumi sɛ wei deɛ kɛn yere deɛ wotumi sɛ Onyankopɔn atumi yi so baabi a 2 days ɛna ɔman ɔde bɔɔ no because wohwɛ ɔba no a ɔman n'anim a kyɛ sɛ ɛbom n'akyi a ɛbom kyɛ sɛ wohwɛ na nanti kura mpo a ɔma kyɛ sɛ bɔdɔɔ, wote aseɛ? Ɛmaa bi sɛ bi na ɔman woyɛ mistake na sɛbe ɔde ne nsa mpo ɛprɛ koraa mpo a ɔman wahɛ kɔ aba wobɛnane. I'm telling you, wobɛmelo wei sɛ bi na aso na bɔbɔ ase wanhwɛ a ɛɛ ne 5 month pay no ɔyɛ mistake ɔmbɛgye akɔ. Ɛma bi sɛ bi ɔdi sika koraa ɛna ɛnyɛ ya sana obi ka kyerɛ mi o ɔba ne ho ɔfɛ ɔdi sika ɔma ɛna ɛnyɛ ya bia, wote ase? Ɛna ɛnyɛ ya vim wom, wote ase? Vim wom ɛhɛn na ɔnam kɛntɛ ɔhene Japan ɛnɛ ɛna wɔwakɔkye ɔbaa yi a yɛfrɛ no Auntie Christy. Ɔma wotie edin so ɔma asɛbi ɔmo ho ɔmo nso san ɛfɛ no wotie edin no ɛna kyikyikyi na ewom wohwɛ woyɛ Christy wotwa ɛn ɛna wakɔkye Auntie Christy a ɔman wayɛ ne ho adeɛ sɛ yɛ apɛw sisi ano ne yerenom abɛ abɛyɛ third o ɔman side chick nka ho wotwa ase aha gye yɛn nim sɛ ɔno abɔ ɔpɛ sɛ ɔ follow the route of Solomon deɛ a King Solomon deɛ ɔman deɛ yɛntumi kyerɛ wei ɛyɛ ne yere pɛ ɔma no ɔma mɛtumi aka no sɛ ɔnabo ɔne Dr. Kwaku Ɔten ɔmo ɛpere na difference a ɛwɔ mu sɛ Dr. Kwaku Ɔten no ɔno ɔtan fa nkɔla nkɔla no ɔno deɛ yɔ young girls no na fɔn no aware o, wote aseɛ? Ɛhɛn ɔten ɔno deɛ masa 18 years masa bla ne me ware o, wote aseɛ? Ɔho ne hwee ka ana 19 years bla ne me ware o, wɔn nyinaa 25 but ɔnabo no menim sɛ wɔyɛ ɔnabo nti deɛ ɔmo a ɔno nso so ɔno ɔmo ɛkɔ no sɛ yes ɔmo a sɛbsɛb bi a masa yɛba wo fie direct na yɛabɛtwe wo, yɛn bɛgyina dan nkyi ɛmbɔ hwɛma mfrɛ wo, wote ase? Ha yɛn yɛn bɛgyina dan nkyi ɛmmɔ ɛnsoma akwadaa sɛ wɔn bɛfrɛ wo mmra wei deɛ wa wonyi na mi nie, wote ase? Ha ɛna wa wakɔkye auntie na ɔma ɔne na akɔ yɛ wedding fɛfɛɛfɛ, traditional wedding bi a te sɛ ɛyɛ nahanaha. Wɔn na obi ka sɛ ɔnabo na sɛ wei deɛ wowɔ ma. 22 dada nti wei a wɔbɛka ho deɛ na wei no 22 no ne mma no bi ka ho anaasɛ afei na wei nso ɛne ɔba abɛka ho ɔma wei deɛ question question na yɛ tɔmɔ ɔna abɔ sɛ ɔna abɔ yi nti 22 kids no wei ma bi ka ho anaasɛ wei no afei na ɔno nso ɔba game no mu. Well, ɔma sɛ wei nso ɛɛba game no deɛ, ɛna wei nso we are expecting sɛ wei nso ɛsɛ ɔma yɛ 5 na ɛnyɛ 27. Wei na obi yɛ kasa ɔma yi na ɔna abɔ deɛ ɛn adi na ne ma dɔɔso sa. Ɔma yi wote sɛ obi awo ɛma dodoɔ a bɔ nipa n'aba soɔ. Ɔma adekɔ nkyɛn a me ka to sɛ bɔ saa nipa no aba so sɛ because saa nipa no ɔmpɛ bɔne, ɔmpɛ abortion. Anka ɔna abɔ ɛyɛ abortion, ɛyɛ abortion. Ɔman anka ɔbɛka saa deɛ o ɛnea me ma no ebi a 5 po anka Ghanafoɔ pii ani bɛgye, but ɔka sɛ yɛ 22 no o pii ɛcondemn no o sɛ ɔma yɛ ɔma yɛ 22 nti no woyɛ ahyɛw. Ɔma minnu mmienu sɛ yɛka the number of abortion a yɛayɛ a, anka sɛbi yɛn mma no mpo anka ɔmo boro 10 anaasɛ 22 no kɔm anka ɔmo boro, but abortion a pii ɛyɛ nti no ɔmo ma no ɔman kyɛ sɛ woka ɔmo abi a 2 bi 5 bi pɛ wote ase. Ɛnti ɔman deɛ yɛka no sɛ Honourable Kennedy Ohene Agyapong, businessman a ɔsan MP, politician, waware ne third wife a yɛfɛ no Auntie Christy a sisi a menu menu mmienu yɛ dɛ yɛkasa yi. Wote ase? Ɔman oh seriously, sɛ ɔbaa deɛ ne ho yɛ fɛ a, ɛsɛ ɔtumi kanfo no. Ɔbaa ne ho yɛ fɛ a, ɔman ɛsɛ ɔka because sabi deɛ ne ho nyɛ fɛ no odi sika nkɔ a ɛna ɛya no sɛ ɔbaa ne ho nyɛ fɛ na ɔman wɔdi sika woka ɛnyɛ yie. Ɔman woka ɛnyɛ yie because ɔno ɔtwa mu no na ɔka kyerɛ obi sɛ kyare gay yi paa odim sika o. Ɔman yɛ kran ɔman ɔ yɛbɛserew a na ɔsoso deɛ ɔman na gay osu na ɔmo na di sika yi. Wote aseɛ? Eti bansa na ɔman na ɛhyɛ ɔmu na ɛyɛ ɔyɛ na ɛhyɛ ɔmu ba nɔkɔ sɔɔ na obi di sika deɛ ɔman sɛbi sɛbi o onya mpɔ na nka wɔdi sika na ɔman wodi akɔ tene kyare ɛyɛ gay yi chicken paa ɛyɛ kyare o mmerɛ bi onim sika. Nti bansa no a pii bɛka sɛ aa before ɔbaa bi ebedu sika no ebia na ɔman wɔn no ayɛ dɛ ayɛ bibi da. Wote aseɛ? Hɛn ba sɛ bibi ne di sika bi sa no ɔman kyɛ sɛ wokyerɛkyerɛ mpo ayɛ dɛ wontumi baabaa mu. Wote aseɛ? Wontumi baabaa mu ba sɛ sɔɔ na ɔbi ɛte sɛ ɛɛ ɛɛ sorry o yɛ ɔnabo yi ne yiri a ɔman ne third wife odi sika deɛ a ɛnyɛ ya. Wote aseɛ? Ɛnyɛ ya because ɔman sɛ yɛ wɔyɛ ɔbaa mu baa ayɛ sɛ ohun mi yere links links a ahoɔfɛ ne bɔ no do ɔno de ɔndi mi sika da deɛ, but ɔman wee wɔdi mi sika kwan banka ɛnyɛ news ma mi, ɛnyɛ news. Baasa wokɔ hu akyerɛfoɔ no bi kɔ du sika deɛ a ɔman deɛ yɛ news paa. Woka ɛnyɛ yie. Wote ase? Hɛn ɛ ɔman nanu ɔna mi ne mi ofa bi yɛfrɛ no YF ɔ Germany ekuro bi a yɛfrɛ hɔ nom Düsseldorf. Ɔman yɛ drive a na ehu ɔbaa bi si ɛy ɔte kwaku ɔbaa wei deɛ wei kura question a ɔbɛbu nsa ho sɛ na wei kura mpo no sɛbi wei nipa anasɛ wei kura sɛbi sɛbi ɔdidi anaasɛ wei kura ɔhome kyɛ sɛ ohun ɛma no bi a kyɛ sɛ no mistake. Wote aseɛ? No mistake. Nkyɛnkyɛnfoɔ ne sɛ ɛna bɔ hɔ wohwɛ pictures no a ɛfɛ kwa. Ɔno bɛ kɛnɛ di Ohene Agyapong wabea no. Ehia the major prophet kum chacha ɔn sɛ meka kyerɛ sɛ bɔ mmɔden na hwɛ too much gh ɔn sɛ meka yɛ nyɛ nɛ bɔne paa no kɛseɛ pɛ wɔ wiase yɛ asoɔden o. Asoɔden nti na Adam wɔnhu Nyame yɛ no mu nyam no wɔnhu nneɛma bi a wɔhwehwɛ hwehwɛ ɛwɔ other place ne adeɛ kaate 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 wɔn na bɔ mmɔden na bɛhwɛ too much gh bɛhwɛ na subscribe. Bɔ mmɔden wobɛhwɛ pɛ na wayɛ subscribe. Wo subscribe subscribe na subscribe na wo subscribe a na wobɛnya nneɛma pɛ a wopɛ, nneɛma papa a wopɛ ahwɛ. Nyame hyira wo na Awurade.